Why? New vacancy. Wonim ah, twi a. Excavator den. Wɔn a bɛ pilot. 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 Sɛ nam wiem. Ne drivers no. Ah, sɛ new one aba ho. Ah, ɛno etumi tu. Oh, na ne yɛ kama. Ɛyɛ kama. Na ɛno etu a ɛno excavator de. Yɛde tu fam. Etu kasa etu a ɛno deɛ na okotu wɔ soro. Ɛwɔ de nya abotrɛ. Ɔyɛ na ofi yɛ kɔ Burkina. Ɔtete nhoma mu. Ana ana. Akua Aboakyewa yi adɔn wote me nka amakye. Captain mejo so. Na biribiara bɔkɔ deɛ. Adom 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 adom. Na sese a wohyɛ he? Oh, menam kwan so. A a woba adwuma? Ae. Oh, ɛdɛn paa na ɛda w'akoma so a wopɛ sɛ ɛyɛ by this time na woanya? Captain. Yei. Nkwa ne ahoɔden. Nkwa ne deɛ wobɛnya. Ahoɔden nso deɛ wobɛnya. Na ɛno ɛwɔ hɔ dada. Ka ade foforɔ. Ɛno ɛno wɔ hɔ dada. Na ɛno wɔ hɔ dada. Ka foforɔ. Nhyira nhyira nhyira. Nhyira no wobɛnya. Nhyira no so wɔ hɔ dada. Ka foforɔ. Eh, ah, okay. O ta pɛ foforɔ bio. Eh, Sekyerɛ bɛyɛ saa interview no. Ne Sekyerɛ ntoa so. Eh, dabi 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 dabi. Ɛma ne ɛma ne mɛka sɛ wulu biara. Wɔatwerɛ nti yɛka nneɛma a nipa yɛbɔ brɛ a yɛhwehwɛ sɛ yɛn nsa bɛka. Emu bi na yɛbisa aboakyewa deɛ ɔyɛ na ehia deɛ nyame de ma no yɛnim sɛ wobɛnya. Akosua. Yee. Nya nya nyame neɛ neɛ wayɛ no me mehu ne sɛ ɛsom bo. Mm. Mpɛmpɛnsoɔ a maduru no ɔno ara na ɔwɔ nhyehyɛeɛ baabi a ɔde nipa bɛduru. Baa me neɛ maduru baabi a maduru no meda no ase. Nea aka bi a ɛsɛ yɛ ɔde ka me ho a onim sɛ ɛmma menhwe ase. ɔmfa ma me. Akua yi. Capito. Gyae Dickness preaching no. Yɛse ka adeɛ a ɛyɛ by this time wohia ade sɛ de nyame de bɛka ho biara. Ɛyɛ by this time. Ɛdɛ. Nyɛ me hia no maka no. Ana wohia excavator. Ɛno so yɛ ɛno so yɛ ɛno so yɛ. Ɛno ɛno so yɛ ɛno so nyɛ bad. Na captain ma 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 me nam ase ɛne mpanimfoɔ ɛwɔ adwuma mu hɔ nom nyinaa ase da soronko. Ɛne ɛyɛ ɛnɛ wa wo papa Apostle Miraku akokɔ si koo ɔse kata w'ani. Eti Me me wo nkra so wɔ me hɔ me da ah. eh, ɔsɔfoɔ ɔsɔfoɔ mmireku ne ɛyɛ ɔsɔfoɔ ehyɛn ne mpanimfoɔ kyɛ sɛ asɔfoɔ ɛtaa m'akyi meda wase papapapapa. Eh, Apostle Derek Kwani Mmireku. Aha, sɛ sɛ wosi yɛde n'aba so aduro. Ayi, ɔna yɛ agona so aduro ɛɛ yɛ fɛn no nti ɔbɛ de asɛm na yɛ ka. Yɛ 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 bɛbɛ no so. O de tie adeɛ wei. Ɔyɛ wa ti sɛ ɔbɛ ha mi kɛkɛ ɔhu. Ayi tie wei tie wei. Aha metie metie. nie wahu ɛɛ meda mo ase meda mo aka ase coat of menka many biribi colours o ɛno mede ma no bɛto ama wo ayi to to ɛno to ɛno ba ha ɔmo tia meda mo ase paa wode wano bɛto deɛ coat of many Akua colours yɛtwɛn wo nti wodeɛ yɛ na bra ba fa atadeɛ foforɔ hyɛ wo baage mu wae. Daabi o, na ɔmo si yɛn hyɛ uniform ti wei dɛ mo fɔ no ɛno ara no no. Ɛɛ yɛbɛ yɛbɛfɔ no. Aka age no. Na Akua na wanya sɛn? 35 ana 40? Ei captain, makyerɛ aduanan. O wo ntra ɛ gya asɛm hɔ. Oo na na wo me. Me so makyerɛ aduanan. Nti wanya sɛn? Sesei Nyame dom me a na ɛkyɛ sɛ aduanan baako biara maduru. Manyi o. Nti ɛno wonya ne nnɛ anaasɛ afei na abɛnya? Ɛɛ wei no manya. Nti ɛnnɛ woanya sɛn? Mfe 41. Wow! Wayɛ adeɛ. 41. Wɔn sɛ me mekyɛn obiara. Asa Boakye ade yi sɛ gu ne mfie ni. Ɔde. Ɔka sɛ mfie ɔde wano kan ɛno wagya hɔ. Yɛn mu a yɛnya 45 kura yɛn ka hwee. Wɔde yi sɛ gu ma mɛrɛ tu. Amanfo suro sɛ ɔmbɛka ɔmo age me ma kaa mo sɛ mede yi sɛ gu. Wɔde yi sɛ gu mu. Ɛtu. No nokorɛ no no. Oh. Nokorɛ manyi. Oh, Akua Gyae. Ɛyi manyi. Na Ah. captain ne na mede me din paa no bɛto dwa wae. Yɛfrɛ wo sɛn? Wo din paa ne de sɛn? Aha, ndeɛ ndeɛ menka. Menka Nnuru ma tam wo. nso yɛ. Okay, ɛyi ɛyi sɛkyerɛ bɛka ma wo. Through the years, I go wandering. Na wonim sɛ me nana ba a wɔnya no baabi kɔ na na ɛbɔ Michael Jackson dwom heal the world no na obi a ɔhɔ bi atumi ɔse a ama akae Pentecost dɛm worship a nnwom sunsun wɔ mu o Ah, nyame nyame yɛ kɛse oh eh fa so akua te nyame nka ho Ɔnka nso Yɛtwɛn o, meda mase yɛtwɛn o, paa yɛtwɛn meda o, mase yɛtwɛn o. meda mase nyame hyira mo. Eh, ah, okay yɛse yɛbɛtwa wo nsuo aye Ebi wa yɛbɛtwa wo nsuo aye ebi wa yɛbɛtwa wo nsuo aye yɛwia ne ɛde asɔ so hip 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 wule ɛdeɛ ne surum hɔ bɛyɛ dɛ na papers no wɔn se de a. ɛnɛ nso yɛde fufuo na edi bɔtɔ birthday ni di nyɛ den efufuo ni akranteɛ. Ah. na ɔnya ɔtwe biri nkwan kakra kakra ka ho bofuro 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 no bɔtɔ bɔtɔ birthday na wonim sɛ mɛtumi adi ama wo. aberante yɛ mu yɛ ɛsɛ yɛn hyɛ t-shirt mfɛntwɛn fo ni ɔno amu na otwa na ɔhyɛ t-shirt ni bi. T-shirt ni bi. yà ni wà bọ̀ nyúmi ama mu ayi tomorrow by this time God will make a way for dabi sɛ wobisa sɛ tomorrow by this time anaasɛ next year by this time hena ɔpɛ ah, jakalolo mi ɛhɛn nti no adeɛ pia no na afei ah. ne yɛkɔ yɛ anim wahu papers ne deɛ ɔmo de bi aba abɔ 8:30 pɛpɛpɛ mu wɔ the next 3 minutes the next eh 3 minutes ne ne mo mpam yɛ mo yɛn kɔ prɛko ɛ o de ma mi fa daily graphic mra daily graphic de bɔ krataa nie ɛna ɔse Free Senior High School no yɛ soronko firi nhyehyɛeɛ a aban ahodoɔ ayɛ nyinaa mu a ɛbɛboa ɔman Ghana asuafoɔ. Yɛn yɛn mampanin abadiakyire Muhammadu Bawumia na ɔkaeɛ. Ɛti mfoni da hanom na yɛse seesei asuafoɔ a wɔwɔ Wuhan yɛ a na nka wɔn srɛ sɛ yɛmfa wɔn mmra no wɔn ansa wɔn adwene. Na ɛnyɛ sɛ wɔn ansa wɔn adwene sɛ ma yɛmfa wɔn mmom wɔn arenew wɔn adesrɛ sɛ yɛmfa wɔn mmra fie no. Enti ɛm sɛ aban ne wɔn nkutahodie no ɛmmɔɔ pɔ, aban ma wɔn ntee wɔn ho ase deɛ nti a yɛse wɔn nka hɔ no, yɛse Ghana aban se na mo sɛ Nyame anyɛ adom na moba ne obi wɔ bi a, China hɔ no wɔn aboa wɔn ho koraa kyɛn yɛn, enti hɔ no bɛboa mo akyɛn sɛ mobɛba, ɛna Nyame adom nso mose baabi a mowɔ no sɛ ebi nni hɔ deɛ a, ɛneɛ na anka ɛhɔ mpo ye ɛsiane sɛ ɛdeɛ yɛnhuu yɛn ho ano, enti ɛɛ nkɔmmɔdie no mmɔɔ pɔ papa, enti asuafoɔ no da so rehwɛ sɛ anka yɛde wɔn bɛba. Kɔ page. 36 ɛwɔ The Bɔ krataa Daily Graphic mu. Mpatsɔ wei deɛ kafra mo anya nkra bi wɔ mi phone yi so. Ah efiri. Efiri eh, forestry commission foɔ. Oh okay. Mma Wɔn sɛ mi nka nkyerɛ mo sɛ mo yɛ mistake na mo kɔ di ɔtwe bi ni na wɔn bɛ kye mo atum. Yɛ yɛ wɔ fridge mu. Ah wɔn sɛ wɔ fridge mu. Ɛɛ sɛ sɛ ah, na ban ban ne da so hɔ. Ban ne da hɔ. Charles na frɛ yɛ no. Kakyere Charles sɛ. Yɛ deɛ no ɛwɔ fridge mu. Yɛ yɛ prepare ne last year. Yɛ Ah, wei yɛ last year Nti yɛde hyɛ di freezer. Afei ne yɛkɔ yie. Sɛ maame no Na Charles sɛ mo kyi na ɛbɛyɛ yie deɛ wɔn a wɔtɔn nam wɔ kwan ho yɛ. Ɔmo nyɛ sɛ ɔmo bɛkye. Ada na ɔno ofi Kumasi ba na watɔ akranteɛ. Kasa n sɛ Woyɛ ɔmo sure? nyɛ sɛ ɔmo bɛkye. Na Ɔmo watɔ bɛkye. akranteɛ. Woyɛ sure? Ɔmo Na bɛkye wafrɛ m nka. sɛ Kojo guy na ɔtɔn maa no ɔno anim na megyina. Ah, ne ne sɛ ɔno ne deɛ no nso ne ahoa to. Ne ahoa to. Ah, Okɔ page 36 ɛwɔ Democrat Daily Graphic mu a Joy Learning Yɛde abɛtoa Multimedia Group Educare Trust Fund ne yɛaka abɔ mu a, yɛse nkwadaa no te fie na sɛ ɛwɔ sɛ wɔn sua adeɛ deɛ a, ɛwɔ sɛ Ghana yɛfa to yɛn ho so. Multimedia, yɛde mfinhyia pɔrepɔre 25, yɛnni hɔ kwa, yɛwɔ hɔ sɛ yɛsan Yɛnka ɛno aboa nkwa nso. mfa papers no nto nkyɛn. Ae, Eh, ama. sɛ- Ɛɛ ba ɛ kwadwo nkwanhyia si o. Na wɔtwe awie yɛ ma nipa nkunu wuyɛ wɔ damban ne ketekrakye Ah, woka kwantempɔn ne no. sɛ a wanka ka sɛ asɛn asi ɛtaa si ɔn sɛ coronavirus yi a yɛka ho asɛm yi ɛbaa bɛfa no sɛ December afei ne ɛse nipa akum ɔmo nnuru 2000 na yɛnhwɛ China population na yɛnhwɛ Ghana population ne yɛmmisa yɛn ho sɛ yɛsi afei mu nko a accident akum nipa dodoɔ sɛn na yɛmfa ntoto ho Wɔn wɔn research sɛ na yi ma yɛ no. accident no ɛkum nipa kyɛn coronavirus no koraa yɛsuro no a aban atwa sika toɔ sɛ yɛmfa mmoa yɛn ho. twɛn no no. Nanso accident no ɛbɛtumi akum minister, ɛbɛtumi akum panin bi a ɔhene, ɛbɛtumi akum kwakwahwe akwaani no. Ɛka mi akɔ akɔyɛ sɛ yɛde ano bɔ so a na ebi aba road safety ambassador ne ama ne car na hwimhwimhwimhwim saa. Ɛno ara no. Wote mu ntakam accident no? Da bɛn? Oh, na wɔtwe awie yɛ Kumase Nkran kwantempɔn yi so, Nyame nko ara. Ɛyɛ asɛm o. Nyame nko ara. Accident no ɛnim nipa mama, ɛnim kwakwahwe akwaani, ɛtumi kum obiara wɔ kwan so. Na wonim sɛ Kasoa kwan yi ara so na drɔbani baako de ne kaa akɔ akɔtwi ne yɔnko drɔbani. Polisini a ɔtwam no, ɔduru hɔ na ɔgyinaeɛ. Drɔbani baako bu afu sɛ ɛfa ne ho bɛn? Adrɔbafoɔ mmienu ne yɛanya. Do you know why? Hmm. Wɔnte biribiara so wɔ kwan no a wɔnam so no. Ɛno ne sɛ wɔnim kaa no twi ɛna yɛde sti ahyɛ ne nsam na wɔretwi. Nti yɛsrɛ, yɛsɛ yɛn ani abere a, yɛn ani mmere mfiri nipa a yɛbɛma no twi kaa. No, Bureau of National Safety foɔ eh, public safety wɔn de ayi bi aba investigation bi aba sɛ wopɛ baabi ehu paa wɔ wiase a wɔn ayi mu ɔmanfoɔ fa so wu ntɛm paa fa yareɛ a ɛyɛ ɔmanfoɔ ne adeɛ nyinaa bom Ghana yɛ kwan so ehu sen yareɛ. Yɛ kwan so no nso, ɛfiri Kasoa kwan no so kɔkɔsi mɛka sɛ Takoradi, ɛhɔ ɛhu kyɛn baabiara. Wo busuani kra wo sɛ wɔkɔ saa kwan no so aba a, na agya ayamhyehyeɛ. Sɛ wo, me kunu, wo wɔfa, wo nua bi yɛ drɔbani yɛ a wɔtwi kaa ɛkɔ saa kwan no so a, ɛyɛ ayamhyehyeɛ. Da a ɔbɛkɔ aba biara, ɛwɔ sɛ ɔda Nyame ase special. Dodoɔ no ara nso yɛ human error. Human error. Human error. Nipa no nim sɛ yɛnom nsa nka kaa. Wɔbɛbo akotwi. Ɛnyɛ saa o, abufuo. Overtaking. Asɛ Ghana ha no. Wosan obi ho a ɔma kwan. Mhm. Wɔnyɛ ɔno a ɔnkɔ. Wo show indicator ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔba na bɔn sɛ nipa no atia so na wakɔ akɔtare deɛ ɔwɔ n'anim n'akyi obi a mpɛ sɛ ɔbɛma wo kwan. Ɛno da nkyɛn asɛ Ghana obi atena steer akyi a na ne bo afu. Ɛduru baabi a kaa bi wɔ hɔ a wosan ne ho a asɛ ɔne wo kɔ chase ɛwɔ sɛ ɔno nso so ba na ɔba bɛtwa wo ho. All right. I mean, ɛne nyinaa ka ho bi na. Ansa yɛbɛkɔ no police training school anim hɔ. Tɛsa no hɔ baabi anwea no gu no ehu. Ɛgu hɔ akyɛ ɛkɔ na awɔtwe ɔmo nkɔ yi mfiri hɔ. Adwuma na ɔmo yɛ nso ɔmo nwie. Na kwadwo nti ebedi adwuma akyi ama kaa sɛ. Baabi a no ɛni kwan sɛ nka yɛgya akɔdi weekend ansa na yɛasan aba abɛtoa so. Yɛtwɛn ma obi awu ansa. Kora na nka ɔmo yɛ ne ntɛntɛm. Ɔmo yɛ na ɔmo nsesa. Ba mepɛ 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 kwan baako pa a ebetumi firi the capital city mhm. to the next regional capital a ebetumi ayɛ double lane. Metwɛn yie a mehu saa deɛ no bi. Eh. Anka Kasoa to Cape Coast. Na nka double lane. Ɛsɛ sɛ efiri ha. Ɛkɔ Takoradi. Kwadwo na trade ha trade. Ɔka sɛ ɔsesa deɛ bɛfoa no wopɛ trade ha trade ha na na agye sɛ owu kɔba. Gye sɛ ɔnananom ɔnananom na ebe.